Piao, kama papa. Your brother say, I obusa bibi na mpesi edi mu nkomo kakra. Penyi say, Brukuna mu wedi ni hyew so. Na oja hwehwe nda ubon so yento na yampia. Ya na comment ni bi wo ho ba na mihu na metwen so abewi a kire firi na mihu ba bi ehye. Enti no ya mihira mo. Obi a wo ho kwan say ubebusa ebebia ni edi mu nkomo so ati ase yesi etua wano na esima no ana esi wano na esima no ana efre no onuado sense duama na eduama na ebo na bepo ne di hwe animu ubusa se kwakwa de bi refree ankoma batafo di dadebo nti mintutu benum wo na menkyire mu piao de edi kan kwakwa de bi entakraboa eye asonafo abusua na kraboa de tosumienu ankoma eye obofo ena batafo eye kokote an kokote umdim ba kono no from batafo mo yemwa omutu kwan padachi ebre kobra no meba me edi nkomo to da enche bia mehye live video ewo ha asenema adwen me na yedi nkomo afo abebu adoma kuma asema titisem nyankonsem anwensem ne anansesem semsem nyina yedi nkomo na batafo nso ye mo wa muta etu kwan pa ntinye from batafo ntidi no tia sa na kire omo ye kokote na dadebo nso ye aboba bullet sede anansesem mu no ekire no ewo atetesem mu anasa anansesem mu sanse bebu edi atetesem abakosem adomankomasem anansesem eta akire bi mu so wahu ntina to da bia na bebi wa na eho nsem beba bebre no na atetesem anasa na nsem kire se kokoti kwa adidi a ya na ntakramwa tese kwakwa de binim edi won achi se de nyina anim tese ebi tese nantwie asono akwo emu asoso ni nyina omubom kwa adidi no ya na ntakrabo aso di won achi sanse ya na omho wo moa titiru ye sa tu nankum di obonu kan tese fry no ya na omwo wo mhutu omsoso om na ebri bia batafo ye kokoti bobum akwa adidi bia no kwakwa de bi ni di nachi edi se obofo no odi ankoma no ba bekumu bia na kwakwa de bi asu na kokoti no mopebe bi adwane akote na daku bia na kwakwa de bi anhwe ni yie na obofo no etimi ba ya beto kokoti ni tuo na yese kwakwa de bi na ni refi yankoma nti yankoma ne obofo no enu nti na nam so a ma batafo ye kokoti no odi dadebo nti be na ubusa ya ni se ya na tie anansesem wo mu ni atetesem wo mu nyina nie se maka kiro dada monfa more comment ye bemra ne ni mu nkomo